adofo breaking news. Na se ne nya yetitu no won framam se eye maame ufuta braba nya ye no ma no kruwa ba akwa ye nyina ye de sensuo enom no chese wajai adwuma eye meka Auntie Naa oyepa efuto hu asem na making wajai adwuma no na adofo yesa na tie se ne bebre na ka se ye otumfo astop no na nsem bebre no ni nyina ye tro na me kra de sisi ya na me free eye maame na ho eba adofo ne no musem nya chese na me aduma eye Monday ya edi enim ya obebe adwuma na se wa madwuma de ene se ne asanteman Ghana man nyina ehunamane yo it was say nifentu obiara nim se nyame aduma Monday obi anka na koma entu ne yem na mfuta braba no obebe adwuma aba be ye na adwuma se ne sifa etie bia enti se ohun se obi ka se Auntie Naa waja adwuma onya hu na bune ni chie ne twem ne kɔ ka chense ye no kra da nyame ya aduma Monday obebe adwuma enti breaking news a mensa ka no anopa ya na ewie ya mede ebro no